Ɔpagya yɛn. N'asɛm a ma nkwa ne yɛde brɛ wa ɔpɛ no agye wa ɔmpɛ no agyae. Mm. Gyeme so kasa amen. Amen. Obi a wonom nsa bi a wansakra wobɛkɔ bonsam gyem. Nsaweɛfoɔ no. hey. Mm. Nsanom. Nsanom. Ɛnyɛ. Nti ɛnna mɛkasa. Bible sɛ ɛsɛ sɛ Amos ɛkasa. Mm. Odiifoɔ no. Mm. Ɔsɛ ɛsɛ sɛ Amos kasa. Odiifoɔ no. Hmm. Bible sɛ teɛ mu denden ɛno do ho Isaiah. Hmm, ma wo ne so sɛ totorobɛntɔ na ka me man mmarato ne Jacob fie bɔne ɛkyerɛ wo. Hmm, Ɛwom wɔhwehwɛ me da biara na gya ma osusu sɛ wɔyɛ nipa tenenee ni a wɔsɛ awurade tie no. Ɛsɛ Ghana ha ɛfiri mpanimfoɔ ɔte parliament ɛbɛsi ahemfo so bɛsi asɔfoɔ so yɛadane asɔmmorɔdwe 93.7 wokɔka wɔm sɛ ai nyame na bɔ abɛ ɛyɛ nokorɛ nyame korɔ no na bɔ tɔrɛt mu mmoa nti wopɛ sesamoa no bi na we Na deɛ nsa weɛ deɛ dɔɔso. Nsa weɛ dɔɔso. Ɛsɛi baabiara yɛyɛ nsa. Mm. Nsa. Yɛwe nsa. Eh, Wobɛkɔ ne yɛde nadoa iron rods bolt and nut ne yɛde agu ankorɛ mu ne yɛasɛ nsuo atae ho. Ah. Ɛwe nka na ne yɛne ahwie nsuo no ne anoa mm, ne yɛatwe vapor no ne yɛtɔn. Wokɛka wɔ sɛ ai me nso m'adwuma no no. aban ama me lances aban ne lances na ɔde ama wo no nkyerɛ sɛ nyame na ɔde ama wo aban no di akɔnya mfie nan ɔde nkwasiasɛm a yɛbɛtu no afiri so wɔde aseɛ nti forget about aban obi di hene wɔ paa kyɛ aban ɔne jesus yes. woyɛ kristoni a wotɔn nsa a ɛyɛ akyiwadeɛ wanyae wobɛkɔ bonsam gyem mm, wo nso a wonom wobɛkɔ bonsam gyem gye sɛ ɔsakra woka ne sɛ wɔm sɛ ei sɔfo na ada na abu atan memu watan o meyi watan na maka w'anim na makyerɛ what is right mm, nsa nom nyɛ gyeme so kasa amen amen yɛda ase ɔsɔfo afei yɛntoto ne spare parts ne yɛmubu bi mu so na yɛnkɔ yɛn anim hmm. yehowafoɔ se wɔnom ɛyɛ hmm, ah. yehowa dansedi ni sɛ wɔnom ɛyɛ nti nsa bia baase ne bebree wɔ a yehowafoɔ na abie ah, ɛna romafoɔ nso abie bi roma ne anglicanfoɔ hmm. nso abiebie bi pentecost ni ɔbɛbie nsa na wɔsi etu ne san ah, wɔsi etu ne san ɔbɛbie bi aba mpɛ sɛ meka no korɛ kyerɛ wo because ɛyɛ akɔhwi bra mfiri nyame ɔsɔfo sɔfo nyame nhyira wo hmm. afei yɛnkɔ Hmm. John chapter 2 verse 7 down to 11. John chapter 2. Aha na bi di di mu asɛm no. Ah, John chapter 2 verse 7. Wɔsi Jesus adane nsuo nsa. Ah. Ansa na ɔdane na yɛ Guinness anaasɛ yɛ bia. Ɛno ne asɛm no. Anaasɛ yɛ gya pia. Anaa burukutu. Anaa yɛ kankame anaa yɛ ɔpɛ mu. Anaasɛ yɛ kɔyɔ nsɔ. Ansa na Jesus dane yɛ no. Ti asɛm no ye Isaiah sɛ na mama mo anom tentantɔ nsa ah, kenka ha wie na memia Isaiah. John chapter 2 verse 7. Kenkan. Yesu se wɔn sɛ. Wɔse wɔn sɛ. Momfa nsuo nhyehyɛ ahina ne maama. Wɔse momfa deɛ bɛn. Nsuo nhyehyɛ ahina ne maama. Wɔse nnadoa. Wɔse momfa nsuo hyehyɛ ahina ne maama. Wɔse alcohol. Hmm. Wɔse momfa nsuo. Boss FM. Yɛn yie wɔsi mo nfa nsuo. Wɔn ka do ka. Wɔsi na Yesu si wɔn sɛ mo nfa nsuo hyehyɛ ahina ne mama. Wɔnyɛ ɛyi nsafoɔ. Wɔnyɛ nsafoɔ asɛm na wɔka no. Ɛnyɛ ɔpɛ mu. Ɛnyɛ ɔpɛ mu. Ɛnyɛ burukutu. Ɛnyɛ burukutu. Ɛnyɛ kankamia. Ɛnyɛ kankamia. Wɔsi wɔn sɛ. Mo nfa nsuo hyehyɛ ahina ne mama. It's talking about the Holy Ghost. Mm. Last week mi ka sɛ mi di kyerɛ o. Sɛ sɛ empty pot no egyina ɔma nipadua. Wadi aseɛ. Na yɛ yɛ empty because no there is no Holy Spirit in us. Mm. Nti Jesus baeɛ no na wɔn yɛ empty na ɔka kyerɛ wɔn sɛ momfa so dɔteɛ ne ɛde nwene nipa nti atwa sɛ. Yɛde ahina bɛsi wɔ ahina nso yɛde dɔteɛ na ɛyɛ. Nti Jesus hwɛ di no ɔsɛ mo sisɛ nsuo ngu. Momfa nsuo hyɛ ahina no mama. Na ɔhyira so. Ɔhyɛ no mama. Na dane nsa ha. Nicodemus anim nsa hodoɔ a ɛwɔ Cana, ɛwɔ Jerusalem, ɛwɔ Judea, ɛwɔ Bethlehem, Nicodemus. Mɛmɛgyina a woka sɛ memo bɔ nsa wɔ Ghana ha di a, mede bɛfiri ayi nsaafuo so na mabɔ ntunkum na mabɔ doka. Wade aseɛ na metwa ba. Mɛtumi abobɔ ne nyinaa kɔ akɔsi gyɛɛkyɛ hanki so na mede ayi uh, apalatif ɛne snap ade atwa toɔ. Mm. Sɛ sɛ yɛwɔ nsa a yɛfrɛ no ɔpɛ mu agya pia kɔyɔ nsɔ burukutu kankamia ɔbaa daana ɔbaa daana atadwe ginger wine fabro zagye eh, phobia bitters menim ne nyinaa nti mete ghana menim nsa yɛ ghanafoɔ nsa mm. ɛna menim nsa yɛ buroni nsa wade aseɛ nti na nicodemus ɛnim nsa a ɛwɔ kuro no mu mm, mm. nti ɔbusaa sɛ nsa wɔ afiri he ah. Wei different koraa. Na ɔmo sɛ yɛkora yɛnim baabi afire na papa no a ɔgyina hɔ no na ma yɛsɛ sɛ nsuo na ɔhyira soɔ. Nicodemus num bi sakrae. Hɔ na awe apɛtɛsi asakra. Wowie aka nkwasɛm. Kwasɛm na aka yɛn we nsakyera. Ɔsɔfo. Sɔfo. Obi we nsadene sakra. Obi we nsadene nsakyera. Kwasɛm na akeka. Ti asɛm no ye. Na asɔfoɔ nyinaa webo ne akɔgyina pulpit so hyɛ nkɔm. Hmm. Mfifire sɛ no wonim sɛ preaching apɛtɛsi deɛ. Hmm. Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Hmm. Sɛ woyɛ Kristoni a gyanom, gyae tɔ, gyae tɔn. Ɛyɛ mmiɛnsa. Gyae nom, gyae tɔn, gyae tɔ. Wo nso gyae abɛ ne twa. Na no nko ani adwuma. Ɛbɛka sɛ, ɛyɛ na deɛ sɔfoɔ ani abere, m'ani abere paa. Kɔso nsa na mɛbɛbrɛ anya pɛ me. Bɛhyia aberanteɛ na ne tiri ho torɔ kaa nso yɛno yɛnome no yɛnome. Asa akora afei ne yawo no. Oh. Nsa wie no yɛ too much. Nsa wie no yɛ too much. Deɛ asɛm no yɛ o. Sɛ sɛ the whole Ghana anadwo biara yɛbɔ so ɛwɔ borɔno so. Sɛ sɛ woduru Brɛman a nsa atua sɛ tɛ wɔ dwom hɔ. Makuro. Makuro. Odotobiri wura bank n'anim hɔ. Ɛnyɛ agorɔ o. Wɔn tumi wi nsa saa ma ne bɔ nɔɔ mmiɛnsa. Obi tumi wi no aka akonnwa no mu de sɛ adeɛ kye. Obi nom no ɔdwo nsɔ ne ho. Hwɛ. Ɛmaa yi ɔwi nsa ne saa ne na dwam aba. Kɔɔtaare so koraa no ɔda hɔ ne ɛfa no. Ɛsɛ adeɛ fo. Kɔsɔ obi bura ɔte sɛ obi nsuo ayira fa no. Gyeme so kasa amen. Amen. Gyeme so kasa amen. Amen. Wɔsɔfo. Sɔfo. Deɛ Ephesians chapter 5 verse 8. Ephesians chapter 5 verse 8. Yɛkenkan. Wɔsɛ akane na mo yɛ sum. Wɔsɛ akane no na mo yɛ sum. Ɛna afei deɛ mo yɛ hann. Na sɛ afei deɛ yɛabɛyɛ hann. Awurade mu. Awurade mu. Mo nante sɛ hann ma. Ɛwɔ sɛ yɛnante te sɛ hann ba. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Hann ba da adi papa yom. Ti ha yo hann ba da adi wɔ papa yom. Tenenee ne nokorɛ nyinaa. Tenenee ne nokorɛ nyinaa mu. Na mo nsɔ deɛ ɛsɔ Awurade ani nyinaa. Yɛnsɔ deɛ ɛsɔ Awurade ani nyinaa no nhwɛ. Na monyɛ esum nnwuma a ɛnso aba no bi. Esum nnwuma a ɛnso aba wɔbɛka. Na mo na monyi ho atɛn. Na mmom yɛnyi ho atɛn. Ɛfiri sɛ nneɛma a wɔhinta yɛ no. Nneɛma a wɔhinta yɛ no. Ɛyɛ aniwu so aniwu so ɔbɔ din. Na nneɛma nyinaa. Nneɛma nyinaa. Yɛyi ho atɛn a. Sɛ yɛyi ho atɛn a. Ɛhan yi na di. Ɛhan yi na di. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Deɛ wɔyi na di nyinaa yɛ hann. Deɛ yɛyi na di nyinaa yɛ hann. Nti na wɔse wɔn a wɔada nyane. Wɔse wo a wɔada yɛ dɛn. Nyane. Kɔ. Na sɔre firi awufoɔ mu. Sɔre firi awufoɔ mu. Kristo bɛhyɛne ama wo. Enti monhwɛ mo nanteɛ yie, nyɛ sɛ wɔn a wɔnnim nyansa, na mmom sɛ anyansafoɔ. Afei na wɔbɛtu foɔ. Hwɛ ɔnanteɛ yie, nyɛ sɛ wɔn a wɔnnim nyansa, na mmom sɛ deɛn? Sɛ anyansafoɔ. Yɛnkɔ. Monhwɛ mo adagyeɛ yie. Hwɛ w'adagyeɛ yie. Ɛfiri sɛ ɛnnɛ yɛ nna bɔne. Ɛfiri sɛ ɛnnɛ a yɛwɔ mu ɛyɛ ɛnna bɔne. Enti monyɛ nnipa a wɔnni adwene. Bonsam yɛ adwuma. Hmm. Wode aseɛ? Yes. Wiase kɔ wieyɛ. Enti sɛ ɔyɛ Kristoni a be very wise and sensitive person. Hmm. Don't destroy yourself. Don't destroy your future. Because this is the hour. To aso kan. Wɔsi yɛn nti. Yɛn nti. Mo nyɛ nipa a wɔn nipa a wɔn ni adwene. Na emom. Mo emom. Sɛ nipa a wɔhunu adeɛ awurade pɛ. Wɔhunu adeɛ nya awurade pɛ. Na mo mmoro nsa. Wɔsi sɛn. Mo mmoro nsa. Wɔsi sɛn. Mmoro nsa. Wɔsi yɛ a mo nom na mo mo. Wɔsi mo mmoro nsa. Kɔ. Efisɛ na ɛde sakasaka ba. Wɔte asɛm no. Ɛnsɛ wɔnom a wɔbɛyɛ dɛ. Sakasaka. Ɔsɔfo. Obi nom tɔt ɔbo. Ɔbo. Yankwa no kɔ ne adom no no. Wɔnom nsa no anya mu adom. Adom. Ohun ato anim kura ɔbɛbo. Ɛdi o. Ti asɛm no yɛ o. Ebi hyɛ bere ta papa. Hmm. Ɔbɛbɔ. Hmm. Nkɔtena maa bi fie bɔ gasamoa. Ɔte so ɔka asaborɔ wanka nsanom mebɛkɔtu bible akyerɛ wo mm. gye me so ka sɛ amen wɔsɔfo Proverbs chapter wɔde sɛn 20 verse 1 Proverbs chapter 20 21 Nsa yɛ fɛwdifoɔ. Wɔka sɛ nsaboro yɛ fɛwdini. Wɔse ɛyɛ nsa. Dabi wɔse nsadene. Wɔse nsa. Wɔse nsadene. Nsa na yɛ fɛwdifoɔ. Wɔse nsaboro yɛ fɛwdini. Wɔse nsa yɛ fɛwdifoɔ. Wɔse nsa ɛyɛ deɛ bɛn. Ɛyɛ fɛwdifoɔ. Kenkan. Nsade yɛ ntɔkwapɛni. Nti obi a wɔwe apɛtɛse no ɔpɛ deɛ bɛn. Ntɔkwa. Asɛm amfa no ho biara no agye afa. Mm. Nokorɛ. Ampa o. Wɔwe nsa a wo voice yɛ dɛn? Ɛsesa. Wɔwe nsa a wɔne kɔsua yɛ adeɛ bɛn? Ɛsesa. Wɔwe nsa a wo tiri nwi yɛ adeɛ bɛn? Ɛsesa. Wɔwe nsa a wɔn ase taatae. Ah, nsa nyɛ kora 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 kora. Ghana ban na ma mo lances a moto a wɔgye tax no ɛnkyerɛ sɛ nsa yɛ. Hmm, mo kra na wɔka kɔ owuom. Mo kra na wɔka kɔ owuom. Tí a sɛm ni ye. Ɔno wɔ sɔpɔto bɔne ɛsɔpɔto papa. Mm, baabi a wogye. Aban bi a ɔbɛba abɛdi akonnwa wɔ Ghana asaa na ɔteɛ. Eh, baabi a ɔwɔ 50-50. Wade deɛ mɛkyerɛ no ase. Na na wɔn se ɔyɛ yɛ independent wama akɔnfo a mɛgu nsɛnti no wɔyɛ Kristo ni nya nokorɛ. Nya nokorɛ. Ɛndeɛ. Nya nokorɛ. Wanwo nsa no ne werɛ na fiyɛ. Ɔkɔfa hyɛm. ɔde deɛ mekyerɛ no ase. Ɛyɛ 93.7. Nsa yɛ fɛwdifoɔ. Nsa wɔn ɛyɛ fɛwdini. Nsaden yɛ ntɔkwapɛni. Tí a hɔ yi asadene ɛyɛ tɔkwapɛni. Obiara ɔtɔ mu ntentan ne nim nyansa. Tí a hɔ yi asadene yɛ deɛ ban. Ntɔkwapɛni. Ntɔkwapɛni. Driver ni bi a wɔwe nsa no wɔtaa nya accident. Driver ni bi a wɔwe nsa no wɔtaa nya accident. Tí asɛm ni yɛ o. Nsa tumi ma wogyina badwam keka nkwaseasɛm. Nsa ma atumi di w'asew ho fɛw. Nsa tumi pepa w'animonyam. Nsa tumi change your position. Nsa tumi yi firi wo gyina berɛ. Nsa sesa wo destiny. Ah, ah. Don't listen to them. Nsa yɛ ɛnyɛ nsa apɛtɛse nyɛ papa. Ah. Jayagya pianom. Burukutu gyaenom. Kankabea yɛ musuo. Kasa amen. Ɛyɛ mɔti adwonsɔ. Gyama so kasa amen. Nsa deɛ nyɛ o, nsa deɛ ntɔkwabi na obi a ɔtɔ mu ntɛntɛn. Obi a ɔtɔ mu ntɛntɛn nim nyansa. Yɛka so obi nim nyansa, obi a wɔnsuro nyame. Ɛɛ wɔfiri adwene mu. Bible sɛ nyansa mfiri aseɛ ne deɛ. Wote sɛ bɔdamfoɔ. Bɔdamfoɔ na anim nyansa because ɔnim nyansa a nka ɔbɛdware. Ɔnim nyansa nka ɔbɛnunu ne tirim. Wɔnim nyansa nka ɔbɛhyɛ ataadeɛ. Wɔnim nyansa nka ɔnkɔda wiram. Wɔnim nyansa nka ɔkɔ nkra nka ɔbɛforo kaa. Kasa amen. Wɔnim nyansa nti na saa nneɛma nyinaa yɛ deɛ bɛyi. Nti sɛ ɔbɛyɛ kristoni anaa nipa na sɛ ɔwe nsa bura yɛsɛ wonim deɛ bɛyi nyansa. Wei nyame nam twerɛeɛ. Ɔsɔfo. Proverbs chapter 30 31. Proverbs chapter 31. Verse 1 down to 6. Verse 1 down to 6. Yɛ kenkan. Na Masa hene Lamuel. Tí asɛm wɔ yɛ yɛka Lamuel wonim Lamuel korɔ. Mm. Solomon ho asɛm na yɛka no. Mm-hmm. Ne din ankasa de Lamuel. Mm. Ne din ankasa. Mm. A ne maame de frɛ no yɛfrɛ no Lemuel. Ɔkasa kyerɛ yɛ ma ɔhene. Wade aseɛ. Solomon wie nsa boe ɛna ne maame tu ne fo ne yɛtwerɛeɛ. Ɛn wɔsi Masa hene Lemuel nsɛm. Wɔsi Masa hene Lemuel nsɛm. Ɔkasa kyerɛ ne na de tene. Ne maame Solomon maame ɛde tenetene no. Adɛn me ba. Adɛn me ba. Adɛn me yafunu ba. Ɛ wonim sɛ David deɛ ne David tie nyina wɔanom nsa da. Hmm. Sɛdeɛ ne David tie nyina wɔanom nsa da. Hmm. Ɔdeɛ ne sisi na ɛha no. Hmm. Na ɔkɔfa Uria yere. te sɛ deɛ adiifoɔ awi amanfoɔ yere no mu eh. bible reader na wodi ne yere wagyi mi ah. wokɔka wo mmoayɛ a wobɛyɛ saa ah. ɛdɛ kenkan wɔsɛ masa hene lamuel nsɛm ɔkasa kyerɛ na de tenetene ɔkasa kyerɛ ne na ɛde tenetene no adɛn me ba adɛn me ba adɛn me yafunu ba adɛn me yafunu ba adɛn me bɔhyɛ ba wonim sɛ solomon yɛhyɛ no bɔ hmm. yɛhyɛ bɔ ka kyerɛ david sɛ wɔsene mu ba a yɛbɛfrɛ no asomdwie solomon asekyerɛ ne deɛ ban asomdwie peace wɔn na bɛyɛ nyankopɔn ɛbɛsi nyankopɔn fie ama no nti yɛwɔ solomon no ɛna david sɛ ne maame bɔ sa kwadaa wei ne abɔfra ɔbɛtena ma adwa soɔ that is bɔhyɛ wate aseɛ deɛ mmerɛ absalom ɛbɔɔ n'adwempɔ so ɔbɛdi hene no odiifoɔ natan to mmirika bɛka kyerɛ david sɛ wawo deɛ aseɛ Ahitofel ɛne wo dɔm nyinaa kɔ ne hɔ nti ka biribi ma yɛnsi Absalom ɔho ntam na ɔsɛ ɛda wo nsɛm wo na wosi hene na wotu hene nti wotumi si no hɔ na ɔde ne si akonnwa so kasa amen nti Solomon bɛyɛ akɔwensɛni kɛseɛ o. Ɛna ne maame tu ne fo sɛ woyɛ bɔhyɛ ba. Mfa w'ahoɔden mma Nka tete na nka woyɛ Nazarite. Hmm, Nazarite. Nazarite ni nom nsa. Otiani. We Christians yɛ Nazarite because yɛfiri Kristo mu. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Jesus yɛ Nazarite ni. Yɛmfa yi wanka ne ti. Ɔnom nsa, ɔnom bɔbɛsa biara. That is Jesus. Nti n'asefoɔ nso nyinaa yɛ Nazarite. Yes. Nti every Christian a wɔnom nsa no, you are a fool and dirty fool. Mm. Mede saa tumi yɛ aba sɔ dɛm. Ɛnɛ dɛm hɔ bɛsoa. Adan me bɔhyɛ ba. Wɔsi adan me bɔhyɛ ba. Nfa ahoɔden mma mmaa. Nfa w'ahoɔden nyɛ dɛ. Mma mmaa. Wonim sɛ nipa fa mmaa mo a. Hmm. W'ahoɔden na wulu so. Hmm. Solomon fa mmaa ne mpenafoɔ nko ayɛ 300. Ahasa. Ɛno na asɔfoɔ na adiifoɔ na aba ne kyɛnse no no. Ah. Adiifoɔ ne kyɛnse Solomon. Solomon koraa. Fa mmaa apem baako. Wɔn nso pɛ sɛ yɛ breaking record. Mm. Jesus ba wɔyɛ hutuani nti wɔamfa ne ho anka ba. Wɔyɛ Nazareth ni. Hmm. Ti asɛm no ye wɔyɛ Nazareth ni. Hmm. Nazareth ahotuafoɔ na tena hɔ. Yes. Ti asɛm no ye. Gyeme so kasa amen. Amen. Toa so. Wɔsɛ nfa ahoɔden ma maa. Nfa w'ahoɔden ma maa. Na nfa w'akwan nyɛ deɛ ɛsɛ ahemfo. Too much of sex. Too much of sex. A lose strength. Mm, be very weak. 93.7. very weak. Ube lose pressure. Mm. Too much of sex. A destroy. Mama bebree wu a ɛyɛ mmaa. Ɔfa mmaa saa nti aduru baabi na ne sisi akyea. Ɔfa mmaa saa bɛnya agono. Fa maa saa no ɔbɛnya kekale. Ɛ obi ɔfa maa pii kura. Wɔn sɛ deɛ esi teɛ. Ne nyansa firi ntirim. Nyansa firi ntirim. Sua deɛ kura mu. Mese sɛ o start fa maa the age of 15 years boy a. Hmm. O bɛ yɛ adwerewa. Hmm, ampo. Nyansa pa wo nya bibi o. Sua deɛ nsia na ewura fi. Because deɛ bɛ sperms na ɛwɔ nipadua mu na ɛmɛ nyim deɛ ne nyansa no. Ah. Wa start hwie gu. Wa hwie akyɛ. But nyansa nso na start from 18 going. To start from maa from 15 years and you destroy your future. Sua deɛ kura na owura fi sisi a. Ti asɛm no ye. Na dwamammɔ kɔtaa ne so kora yɛbɔ. Abamuwa hyɛ dam ne ɔno atwetwe ne baama na ne ho apepe agu ne nsam. Na afei ɔbɔ ne tiri nkɔ wɔ adwaeɛ hɔ. Onim sɛ me na ɔyɛ me. You destroy yourself. Bible sɛ deɛ ɔbɔ dwaman ne saa deɛ aban. Nipadua. Nti Solomon maame sɛ wahoɔden na ekura wo. Mfa mma mmaa. Sɛdeɛ wosi teɛ no nka abɛnyina kyɛ. Gyae mmaa asɛm. na ɛbɛkum. Mfa ɔkwan nyɛ deɛ saa ahemfo. Solomon fa mpena nko ara 300. Adɛn. Ɛna mmoa a wɔyɛ wɔn ho adeɛ nso yɛ 700. Anso. Wɔsɛ afa Ethiopia ni ba ɛka ho. Ɛsɛ apem no anso no. Apem no anso no wɔsɛ ahyɛ aseɛ wan thousand and one. Kanidi mfiri kɛ ɛyi wotim sɛ bi. Ɛnyɛ agorɔ. Toa so saa koraa kɔpɛ baabi. Nti Solomon wui abere koro a ne ne brɛ nsoeɛ. Wɔgo kyɛɛ n'agya David, ɔbɛyɛɛ mmɔbɔ. Solomon tumi boro na ɔda baabi a akɔhwifoɔ ɛda wɔ hene mu a na n'adagya so apa. Noa anom nsa hmm. ama n'adagya so yɛ adeɛ bayi. Nti nsa nom nsa de papa ma. Wobɛkɔ bia baabi no na nobu man wabɔ degree university hmm? waboro na wakɔdwo nso aba no antumi anka ne bɛrima no anyɛ deɛ bayi. Anhyɛm na dani. Wɔn sɛ nkwadaa de gyina hee. Na ɛpere ba. So nyɛ nsa wi ɔyɛ gyɛn. Obi tumi boro saa wɔduru fie a wɔduru si hɔ a wɔkaa sɛ nipa. Ah. Wɔsɛ afiri hɔ anom. Hmm. Nso abɛwaduro. Bó sɛ de wɔfa ase aba wɔfa n'adan. Wɔsɛ adwo efiri ma de wɔsɛ dɛbi ɔyɛ abɛwaduro aa wo maame wɔagyi mi paa wɔpɛ sɛ nka waduro no eyi mi fi hɔ. mesafoa no wae wɔso ɔfɛhyɛ wobɔtɔm oyi yɛ anafo ɔkankan n'ani wɔgyina fie no wɔgeegye safoa ne kwan ano wɔtumi yiri wɔde wura ma bia yɛ ano ɔda fam tam ne mpa no no wada ada sɛ adeɛ akye obi tumi boro ne obi tumi boro dwonsa na hɔ nsa paa deɛ nsa nsa dwɔdwɔ nipa wie kɛtɛ na nsa di na dɛnkyikyi ɛde ne kɔ faafa na n'anim anane na n'ani kosua nyinaa kyɛngyi ɔkasa a nsi so ɔhome a na ne home te te asɛm no ye Ghana ban deɛ wagye atom o but ma wura de sɛm nka nkyerɛ sɛ nyɛ n'anim deɛ ɔnye ntom. Mfa wo hoɔden ma ma. Mfa wo hoɔden ma ma. Mfa w'akwan. Na nyɛ wa mfa w'akwan nsae deɛ ɛsɛ ahemfo. Ɛnsɛ ahemfo. Ɛnsɛ ɔhene. Lemuel. Lemuel. Ɛnsɛ ahemfo sɛ ɔbɛnom nsa. Ɛnsɛ ɔhene sɛ wɔnom nsa. Na ɔtitiri. Enti meka kyerɛ Ghana ahemfo. Ɛfiri manhyia Kumasi na mewɔ. Yes. Meka sɛ metwa nananom agya ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Ɛfiri nana sɛ to the second so ɛkɔsi mekyea me ne nkwadaa no nyinaa. Wɔwe nsa wɔ hɔ a ɛnyɛ wɔnom anyam bɛpepa. Nsa bɛ mu ayɛ nneɛma a ɛmfata. Nti nkonnwahene gyae nsa nom. Kyeame gyae. Wade ase mpaboa hene gyae. Wobɛtumi agyae. Nananom ne ne mpanimfoɔ. Bible sɛ nsa wɔ hene sɛ ɔyɛ adeɛ aban. Ɔnom nsa. Kɔ. Na nsa wɔ titiri sɛ ɔbɛdi nsadeɛ akyi. Nsa titiri regional minister. Mpanimfoɔ. Sɛ ɔpɔ adwuma a wobɛkɔ fie no na wakɔtena club. Na mmaa sisi serɛ so. Na Ghanafoɔ sika a yɛde bɛyɛ adwuma no wode sponsor toɔ aboa. Mo si mpirikyi saa saa ne ma pirikyi yɛ. Sɛ mmerɛ wɔ so ɔkɔda adwene ho na ɔkɔwe nsa bɛyɛ dɛ wakae ma. Ɛɛ mɔmɔ yɛn fura akoa no ne yɛn ma no wɔne wo ma no wɔne a wano na ade kan. Bɛyɛ dɛ yɛyi kwae ama yɛ mmara no yɛhyɛ wɔde nsa wea pepa afiri ntirim nyame hu wɔn mmɔbɔ. Wɔwe nsa no saa na sika no sa asase a watɔn ama obi no wasan akɔfa tɔn. Dwuma ahemfo no di ano. Wɔka wɔ sɛ me ame dea. Daa ma mede ma wo wa mesi. Na wasa atɔn. Wade aseɛ. Nsa ahemfo. Wɔsɛ nsa wɔ hene. Sɛ ɔbɛnom nsa. Woyɛ president be careful. Na atitiriw. Woyɛ judge ɛnyɛ kɔrensani. Woyɛ lawyer ni na anom nsa a wobɛsɛe. Woyɛ pastor sɔfo na sɛ ɔnom nsa a wobɛsɛe. Woyɛ ɔhene. Ti asɛm no ye, sɛ ɔyɛ man hene, sɛ ɔyɛ bɔnkum hene, sɛ ɔyɛ nifa hene, sɛ ɔyɛ kɔwensani a wɔne deɛ pepa. 93.7. Na na wɔwe. Wọn na ebu. Ka asɛm a ne yɛde di agorɔ. Wɔn sɛ wotie mi wɔ kura ase ɔhene wotie mi. Hmm. Wɔ nsɛnti wo manfoɔ mu. Ah, ɔhene mu. Obi etimi didi atɛm. Wowi nsa bora wosese pɛ worɔforɔfo. Abayewa a bɛtumi awo no kura ase bɛpɛ. Ɛɛ so ɔhene baako bi a ɔkɔ ano soɔ no. Kɔkɔa no so. Sese ma pɛ. Ɔhene bi a no ɔwɔ brɛman. Efiri so kwan so. Yɛnsa kyɛsɛ. Efiri kwan so baabi. Fɛn no so kwan no. Ɔhene baako no. Sima mmaa mmaa. Frantema bɛgyina maa kuro na ɔse maa pɛ. Na ɔse maa yiwa pɛ o. Frantema bɛgyina maa kuro. Ɔse mina na woka me nsa asefoɔ no ho. Ana wabɔ saa no. Otomro sie. Ay mina na. Na wɔn fɛ dwa na amɛsra wo nana. Na amɛsra wo nana. Yɛ tonku bɛsra. Enyimina yɛ abira. Bra. Bra na o nana mi nka nsɛm kyerɛ o. Asase a wopɛ bi a mɛtwa ma wo. Ɔmo wie nsa na ade yɛ sɛ deɛ asesa. Sunyane sunyane nobu man paa dwe nsa boro na ɔda konyam na ɔfrɛ baa lady ne sɛ ɔma twetwe ne bɛɛ mama no na ɔma ne sika. Nsa na nsa nhwɛfo bi wabra de ne kaa kɔbɔ adeɛ mu mm. na polisifoɔ kyere no nsa sɔfo mu agyina hɔ pirikyi sɛ sakra mm. na ɔno n'anum nyinaa kɔ hɔ. Wɔsi ana otitiri so obedi nsa. Wɔsi nipa titiri yɛka nipa titiri wa lawyers. Judges. Bank managers. Ti asɛm ni ye yɛka nipa titiri wa MPs. Ah, mo yɛ titiri. Atikyafoɔ. Masters. Mm. Ti aha yɛ woyɛ nipa titiriw obiara wa wodi wo ho so no eh, woyɛ nipa titiriw apolisifoɔ mpanimfoɔ ah. inspector crime officer division officer wɔbɛgyina wo kwan no ɔno abɔ kae baa ne ɔde n'afuru kɔhyia kaa speed ba ne ɔgyina kwan no mfimfini wabɔ abɔ wɔn gyegye sika no wie a na wɔn awura bi aba. ɛkwan no so hɔ deɛ no kaa kɔne yɛbɔ kwan no ho deɛ no buru kiosk no buru kiosk no mu de ɔno agyina hɔ ɔbɛgyina hɔ agyegye one cedi one cedi wode bɛkɔ fie no wode bi akɔto bank no ɔde kɔboro obi awe nsa de ka ɛna wɔn a ɛtɔ nsa no nso nipa yɛ gyimi o ah. kɔɔ sɛ owura ba hɔ a wodi kan hwɛ deɛ wɔtɔn n'anim sɛ wabora na wɔn sɛ yɛ na nka nso ayɛ deɛ bɛ obi a ne wa wɔtɔ nsa abɛkɔ akɔto no no waboro hmm. ɔno wɔtɔn ama wɔnom bi da ah, wɔmmoro wɔmmoro na obi bɛtɔ ɔbɛyɛ daa gye sika Nkɔ ne n'anim da hɔ. Anaa otitiri sɛ obedi nsadeɛ akyiri. Kɔ. Na wanom. Na ne werɛ firi mmara a wahyɛ. Mmara a wahyɛ. Na wanane amanehunufoɔ nyinaa nsɛm ani. Ɔn, nso aburu na sɛ wodi asɛm a. Hmm. Ɛsiane sɛ wadwene tua frɛ nti no, hmm. deɛ odi fɔ koraa ɔsɛ wodi bɛm. Odi bɛm. Waba sɛ kɔhwɛ nyame na ntɔkwa ayɛ deɛ bɛm. Waba hwɛ nyame na ntɔkwa si. Na wagyina na ɔka kyerɛ sɛ, ah, mmea na di asɛm no. Matwam. Matwam. Obiara nkɔ. asɛm no matwam wabɔ wɔn wu nea wɔnka. Judge bi a m'ani hwia no ɔboro yaa obi a wosi kɔɔto a wodi asɛm no wabo yɛabo case number so so nso wɔde ntiri asi table so sɛ ɛwɔ ada yɛkɔdi asɛm no sɛ yɛkɔdi asɛm no sɛ teacher ne yɛtumi abo teacherfoɔ no ɔmo boro ɔmo bo nkwalaa no rɔfrɔf ɔsi sukuu dɛm wɔ awɔsi mental wabo hwɛ nkwalaa no saa akɔhɔ pa wa ɔbɛboa ma no ate n'ani so ɔbɔ w'adwene ne ne tirim sɛ na ade so wɔnyere bi buo baa mɛkye baako mi atwi ne mu ɔbuo no mesɛ teacherfoɔ no ɔmo na ɛtrɛ ne nkwalaa no wɔhyɛ office ɔse kɔtɔ nsa brɛ me pati aseɛ na no sɔfo bi na kaa sɛ mewei ma meteɛ ɔse na sɔfo no wia no ho ɛnom nsa na da bi a wɔsoma na ne ba kɔtɔ berɛ no te da bi na wɔkɔtɔ nsa na n'adamfo hyia no ɔsɛ wode kɔma ɔsɛ papa ɔsɛ mfa nkɔ na papa wɔyɛ sɔfo na ɔsɛ mede bɛkɔ te agodie ma na ɔyɛ late na akwadaa nsi yii menkɔ ne mpapa kɔ asɔre ɛne ɔba bɛwu sɛ wɔboro ansa na wakɔ ɔhu sɛ deɛ siteɛ papa yi pirikyi yesu nkyɛn na waba yɛbɛhu asɛ ne ba no kura grass no na pɛtɛsiri wɔm no wafiti etire hɔ yɛ a wɔba papa no nso gyina pulpit so ɔto n'ani ana n'ani hu ne ba no kofi wọ́n sɛ na yesu kaa sɛ kofi fa nsa no sɛn. Aka bɔsɛ gyina dan. Afei dɛ na obi ayɛ din. Ne Yesu ka kyerɛ Kofi dɛ bɛyɛ. Bible nso Kofi nim. Wọ́n ase. Akɔrɔ yi baa na ɛba. Yesu ka kyerɛ ne ba Kofi sɛ, hey Kofi, fa nsa no sɛn. Wɔn akwadaa no dan n'ani. Ɛnsa fansade ma deɛ ɔsɛe. Owi a wɔsɛ sɛn. Fansade ma deɛ ɔsɛe. Wɔsɛ fagya pia. Ma obi a wɔsɛ. Sɛ Jenkins. Ma deɛ wɔsɛ. Total park. Wɔpaa mu. Burukutu. Sankamia. Fama striker. Fama deɛ ɔsɛe. Atagidi njanwan. Fama deɛ ɔsɛe. Fabro dragin. Fama deɛ ɔsɛe. Kɔyɔ nsɔ. Fansade ma deɛ ɔsɛe. Wɔsɛ fama deɛ wɔyɛ deɛ ban. Ɔsɛe. Ɔsɛe. Bɛsa ma ɔwerɛhoɔ. Yɛka nipa a wasɛe a deɛ nkwa nyɛ dɛn. Ɛni ne mu. Deɛ nkwagyeɛ ɛni ne mu. Ah, ne bobesa ma ɔwerɛhoni. Na fa bobesa fanta. Wade aseɛ. Kani bobe no yɛyɛ a ne yɛde hɔni ɛwoɔ ne yɛde afra. Wɔsɛ fam obi a ne werɛ ho dɔkɔdɔkɔ. Ma ne nom ma ne werɛ Kyɛ sɛ ɔnom no gu ne mene mu a ɛnyɛ biribi te sɛ obi a wɔdwodwo ne deɛn akoma. Na wankae n'amanneɛ bio. Obi tumi we nsa saa wɔ so ɔnom ma ne werɛ firi n'awerɛhoɔ. Ɔbɛhwia adeɛ kyeɛ no wasa abɛtɔ awerɛhoɔ no mu. Aberanteɛ a wotie me ɛnɛ nsa ɛyɛ fɛ nipa dɔmum nti nipa nkyɛn ne ewu mm. yɛn nkyɛn ne yɛnya hypertension ah, ah. wate aseɛ ah, nsa ma nipa sɛe sɛsɛ kumasia ne mo sport hmm. bantama wobɛka so ɔhene ni hɔ eh? ahemfie ne mu hɔ nyinaa yɛ tɔne nsa sɛsɛ deɛ hɔ deɛ hɔ deɛ ahemfie ne mu akɔhwifoɔ bɛguɔ ti asɛm no ye ahemfo mma wɔhene mma ɛna ɛtɔn no wɔn tete store no mu ne yɛbiebie nnwom ɛne kɛmɛfoɔ nkɔka so wɔn disturb public peace. ne sɛ de wo pirikyi wokɔ pirikyi di ase ah you are disturbing public peace kwasi asɛm a wɔn yɛ no bantama wɔn ntumi nwuri. Ah, mo ani tuam. na mmaa hyehyɛ pants no no nika no trouser pants alone. Yɛ nenam Bantama. Woduru kuro from a yɛfrɛ baabi Bunsam gyam. Ade nkwanta hɔ. Sodom. Yɛhwɛ nsaa ma adeɛ kye. Ɔpani me mpɔ yo. Hwɛ yɛama me up to 10. Na ne bere abɛdeɛ no. Proverbs 23 verse 19 down to 35. Proverbs chapter 23 verse 19 down to 5. Ɔse, mfa ɔse mfra nsadweam. Hɛ ka ne yie. Proverbs chapter 23 verse 9. 19. Ɔse meba. Meba. Wo deɛ. Wo deɛ. Tie na hunu nyansa. Tie me na hunu nyansa. Tene wakoma kɔ ɔkwan no so. Tene wakoma fa kɔ Nyankopɔn kwan so. Mfra nsadweam. Hwɛ yɛ na amfa ho ammɔ wɔn a wɔwe nsa. Wɔn a wɔsɛe wɔn honam mu. Wɔn a wɔsɛe wɔn abrabɔ wɔn honam mu. Wɔse nsadweam ne ohwini bɛdi hia. Nsadweam ɛne obi a ɔyɛ kɔhwini. Bɛdi hia. Yɛka kɔhwini a deɛ ɔnyɛ sika agye so ɔde to kyakya. Mm. Na nkotɔ de. Wɔnyɛ sika agye so ɔkɔgyina na ayi nkramofoɔ suya no. Ɔbɛwe saa na sika no ayɛ deɛ bɛn. Brɛboɔ nipa brɛboɔ yɛ asɛ wɔayi no bi gu so. Kyinkyin de kyɛw ne waworɔ. Wɔn kɔ fie ne okura nnua bɛyɛ 70. Wate aseɛ? Otumi to kyakya saa. Na afei ɔnoa ne kaa na ɔde ato kyakya ne adi. Na waworɔ ne shirt ne adi. Waworɔ ne trouser ne adi. Ne waworɔ ne mpaboa ne adi. Osi kwan so so ɔkɔ fie a na ɔdwene deɛ ɔkɔ ka kyerɛ ne yere ɔkɔ ɔsɛ akorɔmfo akyene. Wɔn aboro mu ɔsɛ kɔyɛ police case ɔsɛ nyɛ hwɛ. Ato kyakya ne aworɔworɔ ne ho nso amorɔ bɛsi nhyia no baabi a. Sadweam ne ohwini bɛdi hia. Wɔsɛ sadweam ne kɔhwini ɛbɛdi hia. Na nkotɔ de ntamago. Obi atwa lɔto saa bɛsi nɛ ne yere apɔnkye ɛda buo mu watam akɔtɔn ah. ɛna ɔde kɔtwa lɔto wɔsɛ wanya chat nso wani. Obi ne yere ntoma nyinaa sa. Wawia ntoma ne nyina. Wawia ne nyinaa. Wɔsɛ kɔhwini ɛne deɛ bɛyɛ. Wɔsɛ nsadweam ne kɔhwini bɛdi hia. Sadweam ɛne kɔhwini bɛdi hia. Na nkotɔ de ntamago. Mebusa no Hwan na we nsa paa wɔ Ghana ha a watumi ayɛ milonia? Ah, wɔn yeye ntɛm. Hwan na awe nsa paa bɛyɛ nipa titiriw? Titiriw biara nwe nsa. Sɛ wobɛyɛ nipa titiriw dane kɔwe nsa nea wo titiriw no firi wo nsa. Wade aseɛ? Wɔse sadweam ne kɔhwini bɛyɛ deɛ bɛyɛ. Bɛdi hia. Kenkan. Nkotɔ de ntoma gu. Nkontɔ obi a wawe nsa watete fa soɔ no dunsini bɛtumi asɔ ntoma mu na ayɛ deɛ bɛyɛ. Wɔse nkontɔ de ntoma gu bɛfiri nipa. Tie wagya. Tie w'agya, Ɔna wo ɔna wo hɔ. Ɔna sɛ ɔba Sɛ aberewa. ɔmaame bɔ aberewa Ɔmo na nimtia. a, ɛnka sɛ ne bɛyie na ɔde yɛ wɔ. Ɛɛ, tɔ nokorɛ ne Na ntɔn. wɔwo sɛte nsa nom na wɔ 17 years. Sɛdeɛ ɛbɛwie wo a na awie wo no. Tɔ nokorɛ ne ntɔn. Wɔse tɔ nokorɛ na nyadeɛ ban. Ntɔn. Kɔ. Nyansa ne atenatene ne Tɔ nhunumu nso. nyansa ne atenatene ne nhunumu. Ahurisie na ɔtenenee ni agya bɛdie. Awurade, ahurisie na ɔtenenee ni agya bɛdie. Na deɛ ɔwɔ nyansa Na deɛ ɔwɔ nyansani ani gye ne ho. Ma w'agya ne wo n'ani nye. Ma w'agya ne wo n'ani nye. Na deɛ ɔwɔ wo ni Na deɛ ɔwɔ ni ahurisie. Me ba, fa w'akoma ma. Me ba, fa w'akoma ma Awurade. Ma w'akwan nsɔ m'ani. Ma w'akwan nsɔ Awurade ani. Odwamanfoɔ yɛ amena donkodonko. Ɔbaa dwamanfoɔ n'ase kwan te sɛ manhole wɔsi yɛ amena donkodonko. Ɔbaa hɔhoɔ yɛ abura hiahia. Ɔbaa hɔhoɔ yɛ abura hiahia. Ɔtɛ nso sɛ ɔkwamuka ni. Ɛsiane sɛ nsa ɛbɔ wo ho nti no wɔn sɔre a ne yɛbɛgyinagyina ntwea so. Na wɔn nipa nkɔkwasafoɔ dɔɔso. Wɔn sɛ Ghana ha Ghana ha. Moma mo ani mfiri na mo ani nna hɔ. Wɔn sɛ Ghana atutu ni gyina so ɔda ho la. Dabi dabi dabi. Wɔn bi da. Ebi si da. Baabi a yɛwe nsa ɛna hotels ɛhɔ ne wɔn gyina berɛ anaa meboa. Kɔso sɛ ɔwe nsa no wie a na wadwene atua bom. Wate aseɛ afei wohunu ɔbaa bi a na ne ho yɛ deɛ bɛn ɛyɛ ɔfɛ. Wo ne no kɔda a sɛ w'ani gyeeɛ sɛ w'ani anyeɛ nsa no nti wonte owia no watoto bɔtɔm because waboro na wayiyi wo sika na ɔde kɔ wɔse tɔ nyansa nyɛ deɛ bɛn tɔ nyansa ne ntɔn wode ɔso ɔba hɔhoɔ ɛyɛ bura hiahia abula hiahia na odwamanfoɔ yɛ amena donkodonko kenkan wɔse ɔtɛ sɛ kwamutwani wɔtetɛ mankyea mankyea city hotel wira yim wobɛkɔ ne agyinagyina mu sɛ kwamukani sɛ sɛ ghana ghana ha university foɔ access foɔ ama yɛ agu kwan ho tɔn nneɛma yi wɔyɛ deɛ ɔbɛyɛ nyinaa wia na ɔde wigi ahɛ ne ti ɔkɔgyina sɛ sɛ mɛkurokuro bi gyina hɔ mɛkuro mɛkuro junction baabi a wɔtontɔn nsa no bɛkɔ ne wɔgyina hɔ ne brazil nko a ne bɔ no sɛsɛi asikafoɔ ghana ha wɔn asisi night clubs hmm. anadwo a obiara da anadwo da suom na mmaa yi aworɔworɔ yɛn ho naked yɛn hyɛ hwee ne yɛ fekyerefekyere yɛn ho ah, na mmeranteɛ aba abɛtue sika hmm. obi wɔ hɔ nom ɔfekyerefekyere ho na akɔn dɔ na apɛ sɛ ɔne ne da 2 million na watua to hɔ ebi a taa $150 na watua ne yɛde ɔbaa no ama wafa kyerɛ hɔ sɛ ɔbɛkunturu hɔ o sɛ ɔbɛda yayɛ o ɛne ɛyɛ hɔ a te asɛm no yi sɛ nipa no yare kyɛ sɛ mehwɛ ho by 10 years time sɛdeɛ nipa bɛsi awu Ghana ha no te asɛm no yi ɔtɛ sɛ kwamukani ɔtɛ sɛ kwamukani ɔma nipa mu nkɔnkɔnsafoɔ ɔma no mu nipa mu nkɔnkɔnsafoɔ dɔɔso 29 hwan na ɔwɔ amanneɛ mu ɔbisa sɛ hwan ɛna wɔ amanneɛ mu hwan na ɔwɔ awerɛhoɔ hwan na wɔ awerɛhoɔ mu hwan na wɔ ntɔkwako ne abɔbɔdie hwan na wɔ apirapira hwan na wɔ apirapira hunu ɛne abere ɔma ɛne ani abere wɔn a wɔkyɛrɛ nsa wɔn a ɛtena nsa ho wekyɛ wɔn a wɔkeka fransa hwɛ wɔn a ɛde Guinness ɛfrɛ bia ne ɛde bia ɛfrɛ apɛtɛse ne ɛde nsa afua wɔ no nhwɛ nsa sɛ bere kɔɔ wɔsɛ nhwɛ sɛ sɛ yɛde nunsini ahyɛ ama no ayɛ kɔɔ deɛ ehwie gu ka wɔ kuruwa mu a ɛretwa huro ɛna kuruwa mu ɛkɔ yɔɔ ɛkɔ yɔɔ no akyire no ɛka te sɛ wɔwɔ na wɔborɔ te sɛ hurutia woboro nsa no wie a wɔne bɛhwɛ ananadeɛ wɔnhwɛ a woase dware koro a wobɛwura hɔ ah, bɛto akyi no wakoma aka nkontonkyisɛm afei wobie wano a bɛka nkwaseasɛm wɔyɛ te sɛ obi a ɔda po mfimfini ɔda ɛdan hyɛn nnua kenkan Na waka sɛ. Na waka sɛ. Wɔde adeɛ bɔɔ me. Wɔde adeɛ bɔɔ me. Ante me. Adeɛ kye ɛbɔ nsuo adeɛ baako agu. Na Na mepakyɛw wɔ ha no ɛpae. Adɛ biribi asi. Ɛne da yɛabɛpra de abaa bi gyenkyi wa. Yɛabɛpra de abaa de nkyi. Wɔde bɔ wo a na mekaa sɛ wobɛwu. Yɛabɛpra de abaa de nkyi. Meka mekyerɛ wɔ. Ai dabi yɛabɛpra bɛtumi agyina m'anim de abaa de nkyi me. Kwaku sɛdeɛ ɔsi de bɔ na mekaa sɛ wobɛwu. Me ayɔ man na yɛabɛpra de abaa de nkyi me. I tell you. Ai yɛabɛpra wa. Boss FM. Yàrá de aba de. Ɔde bɔ ɔwɔ ahunu. Dabi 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 dabi. Wante. Mɛ adeɛ tiɛ ma hwi mi nim deɛ mi ka sɛ bi nkura mi na ma ba mi nkura awi mi. Ɛhɛn ni aba paa. Aba ni abepra de. Ɔwɔ deɛ di sɛ pikas ho no. Nso kasa amen. Ɛsɛ gu oku mi. Wɔsi ɔde adeɛ bɔ mi. Mante. Na ma kasa mante. Ɛ wɔ pɛn mi. Wɔ pɛn mi. Na mante. Na ma nhunu. Mi nyanya na pa. Mi nyanya na pa. Ɛkɔ so mɛ pɛrɛ kyerɛ. Kyɛlɛ kyɛlɛ. Mm. Abɔ sɛbi wɔ ho. Sɛ maa nsɔso a mi tiri bɛ paa. Ah, adeɛ deɛ saa na teɛ. Wosɔre yɛ adawo sa akɔpɛ bi wayɛ deɛ bɛ. Aberanteɛ a wotie mi n'anɔpa yi, wɔn sɛ anɔpa pa yi waborɔ. Ɛne da aboro yaa wosɔre anɔpa yi kyɛ sɛ wodi adanseɛ sɛ wafe kora na adam. Wo nso ayɛ basaa ɛnɛ kwasie nipa bebree kɔ sɔre wo nso deɛ wabo aberanteɛ mebisa wo mebisa wo ɛnɛ so Jesus ba ɛhe na wokorɔ Yesu Kristo ba wo kɔe ti asɛm no ye Isaiah chapter 5 11 Isaiah chapter 5 Jeremiah 16 18 Isaiah chapter 5 verse 11 11 wɔse wɔnnue deɛ wɔn a wɔsɔre anɔpa tutu wɔn a wɔsɔre anɔpa tututu di nsakyi wɔn a wosiri pɛ wotumi tena yi ase wi nsa ama adeɛ kye wokɔtena bankyema ni moscow na ma wi nsa na adeɛ kye Hmm. Bible sɛ nnipa a wɔte saa due. Na sɛ nkuta ne bɛnta ne mpinti ne ntɛntɛmɛ. Nkɔ ne yɛde adwo yɛ nkiahyɛm tekta nnwom. Ɛne nsa wɔn mponto ase. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Hmm. Awurade ne yɛ. Ɛno ane mɛwew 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 kyerɛ sɛ wɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ bɛwe nsa hmm. bɛwe nsa. Yɛn nso yɛgya mfidie gu na gugugum gugugum. Ai! Wɔbɛtumi we nsa ne saa. Mekae n'ano maa bi ka asɛm bi kyerɛ me wɔse sɔfo masakra na menim sɛ mɛyɛ yɛ bio hmm. na mewerɛ ho na mesɛ adɛ wɔ so sɔfo akɔhwibere a mabɔ no metumi tena se ma guinness yɛde curtains mmienu si hɔ mmaa mmienu ka me ho yɛbɛnom no nyinaa yɛnom mmaa no saa deɛ ɔmo yɛ ɔmo nom ɔmo mmoro na ɔmo afa kyerɛ hɔ akɔfe na ɔmo ahwie ne nyinaa to agu na ɔmo asa abɛtena ase me na mɛbɔ ka mesɛ masakra na mesɛ wonya nsakra ewiase ewiase wɔyɛ abɛka sɛ bayifoɔ ɔyɛ wo woyɛ adwuma wɔ bank ɔn sɛ brɔgo kora wo ni bi wodi adanseɛ sɛ prɔto kora wo ni bi nso nsa grass dodoɔ nsa bɔtɔ so dodoɔ a wanom yɛ kan akyerɛ wo a ka bɛhu nea wayɛ aberanteɛ meka proverbs proverbs ah, isaiah eh, isaiah jeremiah jeremiah 16 18 wɔsɛ na nkɔ nsanomfoɔ fie woyɛ kristoni nkɔ nsanomfoɔ fie ɛne wɔn nkɔtena se ne di nom mm. Hwɛ yie ɛne kɔwensa ne nkyerɛ sɛ ne di nom. Akyiwadeɛ. Wobɛhyia kɔwensani a anaa obi a ɔyɛ nsa no a na wotu no fo sɛ wɔnsakra. Wate deɛ mekyerɛ no ase tu no fo. Ɛne ne nkɔtena se nkɔwe nsa ne nom. Eh, mede ma no si. Jeremiah 5:22 no. Wɔse sɛn? Wɔse wɔnwie. Deɛ. Nsanom mmarima mu nsafra. Nsanom mmarima. Ɛne nsafrafoɔ mu ahoɔdenfoɔ. Charlie, hmm. mese me metumi nom agya pia. Bi atoa no baako mede tua me ntu. Hey. Wobɛhu sɛ obi nso sɛ hwia wopa yɛ mfa mmɔ so meyɛ ka nsɛm kenkɔn a ɛne me me kuro magye fra magye kuruwa bɛɛ nwɔtwe nansɛn akoa bɛwi bi wui apɛtɛsi dry wine no ne yɛde fanta eh, bia bɔtol no baako si hɔ saa koa no akɔdi aba kwan wode tua wa no o kyerɛ sɛ wode si fam a na kyerɛ sasa akoa di tua bɔ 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 wom afei ogyina hɔ ee madi first yɛ a wɔkɔ fam birim noa no sika da soɔ nyinaa yɛ five Ghana cedi sika da soɔ ɛfa Ghana cedi wanom nsa no awu sika no wantumi amfa ewiase nsafra mu ahoɔdenfoɔ wɔtumi wie nsa saa no aka akonnwa no so mese footballers wobɛhunu sɛ yɛse wei watorɔ ɔntumi mmɔ bɔɔl a ne anyɛ wie a na yɛ nsa anyɛ nsa a na yɛ mmaa Zidane ɔbɔ bɔɔl a abɔ akɔkora Zidane wade aseɛ nso na Ronaldinho ɔntumi mmɔ maa mmaa nti mmaa. Ɛsɛ Ghana players ɛnɛ yɛ international players bebree wi nti ɛnɛ gapo ha kora mpɛ no gapo ha. Nsa wi nti wate kɔ fam. Bi bɔ seven wɔkɔ gyina seven a wi nti. Aberanteɛ a wotia mɛ ababaawa mi ntaa wɔ wabrabɔ na mpɛ sɛ si yie. Ha everyday wonom nsa Guinness baako yɛ sɛn. Bia baako yɛ sɛn fɛ twa susu na hwɛ sɛ fe nso na wontumi ntɔ ti kwa ntɔ ti kɔ nsiw yam wate hwɛ yie me last quotation a mede ma wo no mapɔn ɛnɛ eh, last quotation a mede ma wo na mapɔn ɔsɔfo Deuteronomy 32 dabi Songs of Solomon chapter 2 verse 4 to 5 Songs of Solomon chapter 2. Verse 4 to 5. Verse 4 to 5. Ɔde ma ba bobe sa dɛm. Tí a hɛn o, Solomon bɛka asɛm akyerɛ wo. Ɔde ma ba bobe sa dɛm. Ɔde mi aba bobe sa dɛm. Na ne frankaa esi mi soɔ ne ɔdɔ. Na ne frankaa ɔbaa no di esi mi so ne ɔdɔ. Momfa bobe aba tatere nwowa me. Ɔwɔ nsa a wɔsɛ ɔnom bobe aba tatere. Toa so. Momfa ankaa aba ndwodwo me. Ankaa mu nsuo, that is Fanta. Hmm. Ankaa mu nsuo, that is Fanta. Fa ndwodwo me. Ɛno na wonum adwodwo wakoma, ɛno ne nsa. Ɛfiri sɛ meyare wɔ dɔ. Ti asɛm no yɛ o. Ankaa mu nsuo, ɛno na wɔsɛ wonom Fanta anaa Coke, eh, malt. Wate aseɛ? Mm. Ti asɛm no yɛ bobe aba no yɛnoa a na wɔde honey afra ɛna nkaa mu nsuo nso yɛkyim wade aseɛ mm. na wanom ɛno ne fanta alcohol nim ah, nti na mehɛ dade saa quotation ne tɛɛ no Samson Solomon chapter 2 verse 4 to 5 ah, nti asɛm no yi ɛno ne nsa a wɔsɔ ɔnom nti Yehowa ne bɛka kyerɛ sɛ pɛtɛsi yi a wɔboa wɔyɛ ɔbo nsam don't listen to him ɛfiri na de kura yi gyae nsa nom Hɛ, obi to nnwom gya nsa nom na si wo dan na daakye wo dan bɛbu abɔ nipa no ba. Asɛm na ɔka na yɛ fotuo paa bɛti nipa mfa. Obi awe nsa wɔ sogya mu saa ma ne ɔkɔ pɛnhyɛn. Wɔtema adwuma koraa yɛsi yɛmfa no. Wɔtumi boro ɛmu obi kɔfa no tuo. Adwumayɛfoɔ no bi tumi ba ne abɛfa no tuo. Adeɛ kye a ne wɔkyerɛ hwehwɛ ne yɛbusa nsɛ tuo no wɔn. Ɔsɛ a ne wabo wada. Te asɛm no yi. Obetumi boro saa ne n'abusuafoɔ arejɛkte no. Ɛnɛ mi tu fo gya nsa nom na fa ho bɔ Jesus. Ma ho nkonkron mu sɛ nsa. Gyeme so kasa amen. Ma ho nkonkron ɛmu sɛ nsa. Nom tentantɔ nsa no bi. Nante anifiram, nante ɔdɔm, ahoteam, suro Nyankopɔn. na fa wo ho to no so mm. ɛno ɛne wo nkwa nsa nom ɛsɛ nipadua nyame nhyira ɔnyɛ ɔkɛseɛ wɔ jesus christ din mu amen, amen. Asɔre asɔre nyɛ aseɛ. Sɛ basa wo sɛ wo wo fikyiri fikyiri efunu ni.